na odi begu odi benya aduane adidi ayefuo no wa hye no ninti no o hobo nse anyinyi bi abre ne ade wokọ ana nya bi di na odi ye wafu nti ne yedo koto kwadu a ejam ena bio tete no enam se na kai ni wo se de meka wo wura bi fi ba bi na ebese akọ kro ba akoso nti okopie kro ba akoso na maami bi na ne fie wo nkwanti antu wura fie wa na ochi amaami maami no je de so o ma na konwa wura itrase maami ma ni nsu no se ye de o ma didi agya ti wura dem no yi kwadu isa kese ba ako o se ne fa we bo aya ase poi na wi ma bisa akwa so wura ne te hu di no ena maami ne ye ne se ubisa obi asem to obeba na kese wadi awie na onna bedi amane okọ ya nche na maame ba ko ba no obisa wura ne se maame ne we no so wo so o cha na da fubia wo se ne mia na wo se kokọ ebi gu ase nti me mfa nko afu sabre no na maame no so wapantum kokọ metem miensa egu na fasini anim ai na mo frɛ no wo no animu ne gu enti bra wura ne se wo hu ya na maame na so o enim poni na o sese gu ne kente mu akoye wo ni hweka aha anche onso onsa nim ne di o misa no so no maame no ase na damfo so mefa ti obae no no se na kwakwa me de be kofu mu akototo die no ha na abefa no so maame bi abasa wo se wo mefa so mi hu obi asa afe enjinyo amu ba mu no maame no se ora ohwe na wadi aka kodu a wode maame kura mi ninwe na sabre no fe ne kodu no wachem wadi hina isan wadi hina aka hina so nyamia ti oya na be ma na ni kobre no so me ka ahahene entam se mi mfa akoko sabre na ahenkwa etwam no owura fi o so wache wo mo de dua na nantam no mka kekri ahenkwa ama asem so ani ahemfie ne be fa maame no owura no yakọ na nchechire mu no owura no chem se me maame kwadu kro de ma mi ni nwie nti maame bi na bebi sa na se me ko de ka kire no so wo be fa kokọ no na wa fa wo de ko na ne mpanifo ne tu ni pa bi so omumra no mmehwe ba bi a ba ma etidi ne kwadu no de bag ya esi ne nche ne yanhwehwem ya ba hwehwem ya hu bibia ne esesa kwadu no ne ho ere ko nanani nti nanan ne mpanifo hwehwem no mbusa maame nse maame won se kwadu no kura esusa odi ye no ne ho no egu sa nti ugidi se obetuma we kokọ no ene ne ho maame nse debi wo se ne ne te ase se obi na abefa kokọ no ti e ka se ne ke so wo ni dibem ye bo maame ne ka ene wo no pagya ansa se nanan ne mpanifo bidi nyame ni da mo ase me ye wo nka mini kamafo nemum maame no meka se mama mo abo ne ka enye papa oni me da papa ye no waye me ni pa bonefo ena ama me ne ntem ayesa anti mi mpanimfo so obi mfa abadwafo nyanko dinana ne mpanimfo me nso monyi we mfa bi ntonsa mfa ngumu nkonwa so ne ade na maame ne de no mami ehunu no kure wo no de eda mo ase no ne maame no be sen ko fi ndu a no maame nsika no se bi emeko nemum efiri na ekọ de bia semti mi di kwadu a megia no ho se nya kwadu hu ya kama dance ni we enti ebe no eno soso no yes ne mi nyina sa atipa ni apati nyina wo tiri ho yo abusiafo dan ne nyina me ka me se agro no eye de no na ade sa kwantufo mo amohu chia me tachi wa pense mu yie ama ye nyina ye nya ye ho ntiase minim sa wo a wotifie wani agi sanse wanya wo soso wo haw no amopom asibre nanso so dodo akonwa ba akontena so dwuma de ye bre na ye de ye adwuma eno nti enne ye de yensem no ebesiha na emum minim se chia me de ye to nsa frem obebenti ye besanyi na de ahiamu biem na ya dwendwene ene ma aka ho mi a me de dwuma de ebre wo midin ede na na yaw apreku ubetimi afreme mobiem